too much GH. Me did go say Japan. A break and best TV. Me share too much GH. The move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, the move for. Munko so show mo. No anybody debia. Madam, I say love you. Too much GH. Munia ba mo son for Mercy Cow and I'm the trending news eba sumo. Eye entia yenya ne se eye osofo apia bebleka chese Ghana for ye nimu na nkasa enam ni jumedi a chese wodi onono osofo from one place to another ye kase computer man wakoda opambo onna ye jumada eye owusu bempa chese na ye ni mono so wakon woda chese ochim papa na ewie diara wosemo a esi ejojo panie ejojo na ene se eye report na video e ko viral wo man mu ne se eye sa wo sofo apia biblical yi emre bi betwe mu ana expose e ko so wo man mu a chese ye okonfo agwa da na chese ni din wo mu ansense mu a chese ono sa time no wa ye hye ankasa na enum na eye biblical de eyi anode eko konfo agrada wo eko man format bi ma okuku sika 10,000 san konfo akoma kwaku anan na chesa nka nyome bi enkoso na okọ sa sika ne ko ye ne ko ba se kwaku anan wanji antu anka ye se eye biblical or return sika ne koma konfo agrada na ko ba se wanye sa ejuma no chese wan fa sika na nko back na ekoba se okonfa agada council na ni odi ne ho few na wa waje nkrofo sika bebre no usika we ya bedu aye father bi mi famba me ni we na che me ma we 40 me ma we na ne aka so so ma papa mu na akoso na we di akoba se okonfa agada anya ni de no wasoma the boys onyanti ye se ye biblical wa bepie mu e woni area no soma the boys se ne won ko no kwaji ni sika na no na ekoba se mko pie mu na echi ya jenti no omo pai na okromfo a ye ka se wa ko pie mu oda akoma na nsem nchemu o metwa me wamba obi afa no phone welcome for what do you see here say what Siafo mema obibia akwa ababiem de ba fidie kase yi so enam nsemsem ya ekoso efa osofo apia biblical won't mama to mensa afre Pastor Richard Obriya bo a woda covenant prayer chapel no so be ka me ho nenye yem person se mfa mo ni NDH Pastor Richard mema wakaba so intimacy na Pastor Richard o te san ni ebusiafo ni na radio no busiano ni na mo so no ya pa ye de radias santi na osofo ba sa ni ye we ni akosi o adwenkyere wo mo anything me na se bebre ye transfer no so osofo apia bebeleka mire bi na mete se osofo kum chacha kan ho asem se sabiu osofo a de ba bisa ame de ma dwene anko ase osofo we ne ho ye nsensem bebre minimu nu na ono opambo na ye adwuma fi opambo ho no obesen ekohye computer man ho ofi computer man ho no
obesen ekokoshe osu bempa ho ofro osu bempa ho no kra etwa to kra so fo anko no obi ofri ni nche anko no obi oso no atena sore eye mediku ele ya betete sanse se mo nyina de afa no na me de mu se antwaye ele no kwaso no se obi ni sika ma se fa kom obi na onipa no enye cover up na ko e na sikaje no ono wanyi na wo se onfa sika ne nko na obeche sika no mu amabi no mu na nso di bi ahwe wa hafa de enya odia ti wan say enya odia no the motive mpo onipa ni sika no soma ho se fa kon even though eye bone de ono feel say wa ye niam bi na ono so e ba expose no na mu okoma bribe na o man ni mu mra no kire se onipa o ma bribe oni de o gi bribe no nyina no o mu nyina bu o man na mra no de ya amfo nti apia Biblica anyambra nsem na wa yo yes as incident here see a video no embrantie ne yom ye se mo kwaji sikambra na makopie ni panu sumpo na se e bia oni mo se sika bia ni wa se mo pan ne kronfo efisa ankasa that time no the way mo pan ne kronfo na ko bibet me dia dia hwe abrante me osofo Biblica timu ma che sanka we free atasefo asase nti sa ne ye na omo pan ne kronfo e wo mreku a che sa on sheda nko wi ade ye no eye enye mranche na na grada esoma omo nti yamusa se eni nti omo nso efisa omo na grada eye adwuma no nti bibi sa emedi omo nsam ama omo nso so amfa aboapaye eni su sa de no na grada ebimpa ne wura fi ana na grada anka as body guys ya na boys omo na grada wi amfa sika ankoma ne bag yamusa se ti se mpo se na grada mpo kaya ana abo omo hono ma mpo wo ma enipa akopai omo se omo ya kromfo wo be wi ana de nti ya nchi no ana nti se obi asoma misika obi ho na kokoje na okọ enipa no so odwane so ye de enipa no me wi ama de pese but bia bibi na aba de bi onipa no fin se ba mo ba no so mo nyina mba ye de mboku no nti onpa ba bi ne de enkose ne ntim ne de enkasa na se mo ba no kromfo na se o che bi obi di tuo pe na ekeka no de ya oman ebe mu ye de onipa no wa ba cha de nti o twase kwa bia amrada kwa bia fa so bia be dada ne bia se beti maka de no wa se fa so de na se mo kasa mo de na se mo nsem na mo so kromfo ko na je se onipa ni wuo na mo pasa mo ye de mu ko kromfo bia so chi na yekunu kromfo no so mo pai che ye pa mo pai che ya che sanka boni betimi Africa ni tino osofo pia Biblica de oya no wa anya ni ye de na so de nkrofo no na mo fra na agrada so mo se omo so anko jisika no emra emfiri apia Biblica ensem no omo so anyi ni in a sense ne ni kwa se nko omo pai apia Biblica se oyekromfo because it is Pastor Richard na me chipi no one say yes nya wo bedua no eno ana wo betwa and wa every day for the thief man but one day for the master wo share eya wo sofo apia Biblica ne ya wo ti mi wo say ase ofi osofo we wo no ko we wo ase bebi obekọ bia wo ntumi ntina na bebi anani ye bia wo ye na this time nso wetumi akwa ase eyazan because information what they come agrada ekoba say sa information e kwa ye kwaku ana on fast information e ma na e de ko jisika no sa kwan na ona moso no na undi ni say ye no mie ni ya wo ye e na atwetwetwe ensema incident say atuna na say Bible no ye wonku fobi onuma they rebel against God. They also rebel against Onyankopon krofo Onyankopon de mo say Onyame emfo so no omuhu onu Onyankopon. Ti say odi for Samuel and Samuel Onyankopon e do odi for Samuel e ko share osofo Eli ase. Say Eli entity Samuel na Samuel and na Eli so na omuhu Onyankopon. Obra na wase eti Judas was a Christo ase na Ocean Christo anamo
wambrɛ no ho ase ansua Kristo anamo sika kɛkɛ ɛma Judas yebehunu nie ni kwan sɛ ehu afa Judas Iscariot yebehunu nie ni kwan sɛ ehu ɛde ɛfa no nti asɔfodie mu no yɛwɔ sɛdeɛ oname asi ayɛ obi a onipa bi no ata na nam ɔse a obenya nsira ɛma ɛnɛ ne sɛ so so akɔte wasɔre nso wobɛtumi atena asafo na mu ɔsɔfo no na ase ɛma ɔsɔ bɛtumi ayɛ excel na kopɔn de yɛ adwuma mu ɛhwɛ ɔsɔfo apia biblical ya asɛ ɔkɔsɔfo ɔntimi ntena ɔkɔsɔfo bi ɔntimi ntena ɔne ne nantana nta asɔfo bibire so a ɔntimi na ɔmonyɛ de ɛntena yɛkɔhwɛ mu no ebia na ɛyɛ su ane ba bi a ekuta no ntia ama saa su ane ba no amoa ama ontimi ani onipa anya adwuma ana mpo ontimi amra no ho ase ɛhyɛ tumi de ya ase na wo hwɛ ne yewe ya wo ye ya enkoba se saa ne suban na ma ntimi tina fa ko na yesika ni brain ebia sika wo pɛ ne ntama na se ne hu bi opese wo de a wonya because wo hwɛ se nya wakɔgye obi sika fa na de nkoma na akɔyɛ asɛm yi saa baby a want me tina ni na hu se ebia sika nsɛm ya na ma ntimi tina wana ni nyina betimi aka ho sɛ ɔno na nsɛn mi te sɛ wakɔ ɔsɔfo bi me pese mo bonidi ɔkɔ ɔsɔfo bi nkyɛn okuma so ɔsɔfo no akɔ ne nkyɛn okuma se no akɔ gye sika ɔno na yɛ adwuma pɛn akɔ ne nkyɛn ɛkeka nsɛm ato obi so sɛ na bɛyɛ nkɔ so ko bitime nyɛ sika bia de ɛde afiri hɔ so enti saa suban no ɛya abɛtade ɔsɔfo apia sɛ asɛ okuta suban pɔne ɔkɔba bi ontimi ntina eti sɛ saa suban no ɛna ɛnti ama apia ontimi ntina a saa deɛ no abɛyɛ bibi bi di n'akyi a ɔnhwɛ yie because one day betumi wɔ ha ɛna owie na ayɛ de aba wei sɛ no na kupɔn ɛna di ne wɔfo fi ɛna nka apolisifoɔ ama mu ntam a ebi asamle nka ne ebehunu ana ne ebɛte no ebi ana nka ɛyɛ mɔbɔ ɛyɛ arɛwosɛm ekyire kra na boys na wo mo ya so mo ne kra na mo ka cho obi asɛ mo obi anfa ne nsa nka no na like mo obi anto ne nsa ɛmbɔ no na wo hwa wo timi sɛ ɛyɛ wunia bɛma na sɛ ewe ya akyɛ sɛ ɛyɛ arɛwosɛm ankasa na me pese wo gyina wesu asɔfoɔ no mu a kyɛ sɛ ɔmo de ɔmo fa nyame asɛm nante na aza ɛni sa brabo bɔne a ɔmo de esi ɔmo ani so ɔmo de nyame abatɔ mo ho ɛna ɔmo yɛ saa ne yɛ we nyina sɛ asɔfoɔ a kyɛ sɛ ɔmo yɛ asɔfo papa ne din no me pese wo gyina wesu na ɛne wo ka bibi de kyerɛ m sɛ asɔfoɔ a ɔmo yi ne yɛ we ɛna akɔyɛ aza ɔntena wɔ sɛ asɔfoɔ din ka bibi kakra fa kyerɛ ɔmo ne that's it antimeshwɛ Gehazi na odifo Elisha chi odifo Elisha sa obi anakwata ɛwɔ no so yare onipa no ɛde akyɛde aba ɔrejecte sikane berenti ama Gehazi afa odifo Elisha chi akɔ onipa no a na akyɛde no ɛwɔ no ho no se oda ho a wokɔ no ana miwura ɔso na me bɛka kyɛn sa akyɛde ne mra ne mɛyɛ bi emagye ɔkɔɛ ɛna ɔkɔgye yɛ wɔ no fie kura ana Elisha se ada no ayɛ bɔne yɛ de ati sei na onipa no yɛ de no nyɛ de emra wo so ampa onipa no kwata ne yɛ de aba Gehazi de ɛso ɔmo me ka wei ade akyerɛ asɔfo no mu a ɔmo fi nhyɛ na medwuma no mu no a ɔmo baayɛ no sika ɔno nsɔfo panina but ade a wɔsɛ o concentrate wɔn ho no na onya no nyɛ na wɔyɛ de o concentrate for example Elisha concentrated on the anointing that was upon Elijah. Enti ebra na onankopon ade mfama jampantudu oname ewumu eba da fa Elijah akron. Bibia no no at this time Elisha o hye kwa oname afa opapa afiri nkyɛn akɔpem sɛ ne papa mantel ɛtɔ no so opapa mantel ne tɔ no so no otimi ade koya niama na opapa ne entimi enye. That means asofo nkitwa no enye very careful sir ye ni asofo bi konante a ne no enye omo kanti ne no omo konante enye omo se kanti ne omo konante nya asofo na japade ni ehunyade bi oname dia asofo ni ti na ya asofo nkitwa eba enso ne asofo ne konante na mu no omo se bibi bi wo ha no ade ne eba so aye more than sika eno ne dia ya emosra eno na ne susu se
osofo apia asofo a mpanimfo no omo nante ye nyina no ofin sa okọ sa omo sa omo ka omo sika omo ahunade no onum sa eba sa keke omo tu ya na ye de eba nti se okọ no ankonya sa ne mani bidia enya wo so ye de ofiri ho sa sa yo ye mre no continue me pese ye bone tofa na wo hwe se ne brante yi ko ya ekoba se na agrada konfo agrada na asomom so mo kwaji sika ne mbra na ne yo ye pai abrante yi kronfo no before obi betumi aye bibi nso no na che se ya cut na so se ene wu kwai by all means Jessica ne den ebra ana se ma depend hu se eni preso na wo hwe sa ne ye na bi agrada eye e di share boys yi ti mo so nkodu ye eye ni omo be ye no wo hwe ye bibia na se agrada act because ye wa hana oman mu obi koka agrada se ma che se wa koka ni yo act ye ne che se kwan bia so obi aka bibia na o che se ono wan siwa na wa chiw na sa ne ye na ekoso e wo man mu na ye na agrada oni right mpo se ono organize boys se omo nko na omo enko pai apia bebreka konfo nanso enya ye de abasa se onipa wan hunu so sha obia timi ma treatment bia o ye de opebia nkasa bi nkasofo mpo de e ba se na wo se nka na okonfo okonya yankofa na okonfo mu na esoma osofo chaka bai ene da onankopon ene ewiase de ya enti wonu kra question enti wonu kra question biblical awo biblical osofo apia the fact say question mark one ho enso nkyere se agara ba mfa mra nye de enche de se antimesi se obi o se pa no konfo ne che na ya agara na sa na agara e dia no na nkwara bi ebe bo no so bo se agara da ji omu sika se oba sika gare e dia ma ho agara da edwa ne na posi for pa agara da che no so for Richard any there you need evidence to change and to us because microphone some of the evidence e ba ya nke bia omo ni omo painting e ma ne ba sa enti ya motto fa ne ye no so enti ne ye no agara da da ne di no won hwe ni ye enye se wan hwe ni ye na se ya no obekoso aya who knows e bia no no so e be step obi toes ono so the person ka ne mofra na ne nkwada na body gas na fa nkoye osofa apia no onhwe ya e bia no no so bi di bia ide aye no what can be say enti so de mbra e hye ni nsem eye ne oye no den na ma obi de mbra hye ni nsem etu ana mo bi anka police fo na nka ye say o mom tu sa na mo den eye sika na say etu mi bi na oman mu akoba ne say ye na na agba da wanya ne too much a otimi e de mbra hye ni nsem ye no person ye bi ana wo sika Ghana ha no wo sika sa na tie abibire mu ha no wo sika ase wo na wo ye mra no oh yeah wo sika abibire mu ha ase de wo na wo ye mra na wanya power sa sika mo ni pa power nti who knows ebi krampo a operasi fo ya omo no aye so no na no koche apia bibile kai ebi kra no obako na omo ye order form agada na camp Ghana ha nsem ukoso bibile nsem ukoso ba ye kase edi ekira na ye mfiri efidie yi so pastor Richie efutu obi a wo ma mbebru no ti se ne ye yusu wo se nko obi abrant nke ko ba se yekuna ko mo wufri so na ye brant ni bia na ye yusu ma o ma kodi se edwuma no e na afeso efutu obi a wo ma asofo no a che se Ghana da na mo nsem edeja a eni nsem a etu ebua the kingdom of God na efutu obi a fatu dwa fama ye mrantie no youth no Ghana bibiri mu ha ma bunu nya onyere won ho mrantie nyere won fa won sa anya dwumaten ade bia na media ma omo a omo fin se sa ade no omo ye omo sa ko ma no omo hye no mu nyini mo nkodi obi a kise obi aboye pa koyese abiye no ukosa obi di sia da che be ko no nipa no odwene da no aka nsinsimu asofo nso so afuto yi koma omo ene asofo nyina omo anyame afo mu nyina no se ona me frewo a hweye na bo abrabo ye na ofra djuma na me de afra wo no be focused and stay in your calling
na abrabɔ no mu no ayɛ den sɛ deɛ ya oname a wafrɛ no onua mo na afen so mu a mo power chese mo sika kakra nti mo de power ahye mo nsem na mo command the youth mo command we say no mo nya nyoma mo pese mo ye na emboa o man no mo so mo hwe ye na mo njai etiefo ne ahwefo aha na bebe ma ye kwan ne ye di mo esi discussions here e course yi wadwen kire wo ho ene sen adwen kire bi a wo na wo de ato ye comment section wo de amaye fefe na afen so yo bi a won subscribe na video yi e betwe mo we ni so na wa subscribe de amaye sen ya da ne da ye di discussions interviews video bi a ye de betum na e do man boy na won so won sa akabi na wa share na wa like e de amaye muni aba Mexico and me di trending news yi ebrem we aha na me be ma me kwan that's ne ye be sa Asia. Bye bye. Too much GH. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. Yo. Too Much GH nie. Ghana for Ashefo Etiefo. Onipa bi a won subscribe e wo Too Much GH no subscribe wo na ehintasem ensema ebuafa o my Ghana so e na ye de bremu one God nie the only one God in GH eho na de bia mehwe abrechefo ene Ghana for mo wiasa fa na me recommend emamo Too Much GH the major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe Too Much GH on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asonde nti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kate won na bomoden na be hwe Too Much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne yama papa a wo pe ahwe nyame shira na ura me dey Isaac Odwampo obetun afem the great ampo mbrembren wonu me kam woni hwe Too Much GH mu ye too much na me so me ye amo fire